Regional organizer. Yes. And of course, ɔno yɛ the presidential staffer. Regional presidential staffer. Nti nneɛma wei no ɛba a, yɛbɛwura no hɔ a ɔsɛ otimi ne yɛ kasa. Field Marshal, good morning. Yeah, good morning, Inia. Na apɔmɔ apɔmɔkɔ deɛ? Adum bi ɛde me ti ase. Ɛnɔpɛ yi, report ne videos a yɛnya from Ejisu Municipal no ɛyɛ adeɛ a ɛtan koraa gye sɛ nkasa yie mfa mma aban, nkasa yie mfa mma party, egu aban anim ase, gu party anim ase. Bàtɔ report yi, wo nsa ka bi? Videos a yɛ anɔpɛ yi di ho nkɔmɔ, nsa ka bi? Video no yɛ ahodoɔ bɛyɛ different different bɛyɛ 6 7, mahwɛ no nyinaa. Nti ɛdeɛ na ɛkɔ so ɛwɔ Ejisu a ama saa adeɛ yi asi ama MCE, ɛsɛ chairman, youth organizer ɛne women organizer attack MCE? Ɛdeɛ na ɛkɔ so? Me nua, na menkyia wo na menkyia w'atiefoɔ nyinaa. Yɛaba sɛ yɛbɛsom Ghana man na yɛasom Asanteman. Yɛni akɔnya biara sɛ yɛde mfa biara sɛ yɛde nsuo bɛgyina yɛn anim akasa akyerɛ Asanteman ne Ghana man. Mahwɛ video no nyinaa. In fact, video no, none of the video a mehu constituency chairman ɛwɔ. O saa? Me deɛ mahu no, but other executives a wɔbɔbɔ wɔn din nyinaa, mahu wɔn wɔ video no. Na ɛsiane sɛ wode party organizer na meyɛ no to nkyɛn a, me na mesa si aban nan mu wɔ region ha, nkutahodi a ɛbɛba party no ne aban no ntam. Nti sɛ mewɔ issues bi sei ɛwɔ dwe so na party no ne MCE no ntam no saka papa nna mu a, na ɛsɛ sɛ animanim yɛ a yɛtu anammɔn. Yɛtu anammɔn no na ɛsɛ sɛ yɛtwe obi aso a, yɛmfa nyɛ ayɔnkosɛm, ɛyɛ sɛ nipa koraa so. Na nkyerɛmu a mepɛ sɛ menya yie a, ɛno nti menyaa video no nnora anadwo no, mato me nsa afrɛ MC, the engineer and others sɛ ɔmo mmra na ɔmmɛma yɛ nkyerɛmu kakra no, na afei yɛnhu anammɔn a yɛbɛtu. Ɛne sɛ, one, within the jurisdiction of the Ejisu Municipal no, yɛwɔ agyapadeɛ bebree wɔ Ejisu Municipal. One, ebi yɛ assembly no dea, ebi yɛ other institutions so dea. Mepɛ sɛ me verify sɛ warehouses na wɔn ka ho asɛm no a ɛde ntɔkwa aba no, ɛyɛ institution bɛn na ne dea? Ɛyɛ assembly deɛ a, asa wɔn kɔtena mu na assembly wɔ he? Ɛnyɛ assembly deɛ na institution bi deɛ a, ɛsɛ find out sɛ institution no yɛ de ma nipa na wɔn ko ho no anaa, so that mehunu anamɔ a yɛbɛtu ama asomdwe aba. Ɛtɔ so mmienu, no matter how deɛ yɛbɛsi ɛwɔ biribi ho, sɛ obi yɛ aban nsi anan mu a, wɔn ne kasa in public a, you have to be very careful and watch your ɔkasa a wɔbɛka. Ɛkɔba saa a, na aban no a yɛde no baeɛ no ara na yɛyɛ a yɛsɛ egu aban no ho efi. Ebiem, yɛka aban nsaase a yɛsɛ obi esi dan ɛwɔ so. I'm yet to see sɛ wobɛtumi akɔ aban asase so sɛ wɔkɔsi dan. Asase no yɛ wɔn dea. Aban no egu ahodoɔ, gu ahodoɔ, gu ahodoɔ. Yɛka aban no, yɛ aban, woyɛ aban, biara yɛ aban. Aban no nkorabata bɛn na asase no yɛ ne dea? Deɛ menim ne sɛ ɛnɛ Ghana Railways Authority, wɔn wɔ akɔnya sɛ wɔn nsaase bi a assembly bi a ntumi nka wɔn nsaase asɛm, wɔn ankasa wɔ akwan sɛ wɔn demolish obi a wɔasi dan wɔ nsaase so ɛnom ne adeade. Sɛ Ghana Railways Authority asase a, mɛfa ne out ama wɔn nyinaa, tiefoɔ nyinaa ehunu sɛ railways foɔ ayɛ allocation de ama obi anaa. Sɛ railways nyɛ allocation fa ma obi a, die timi na nipa no wɔ sɛ ɔde party timi, sɛ ɔde wɔhene timi, sɛ sɛ wɔde rehyɛ a mo tumi ɛna wɔ sɛ wɔde kɔyɛ saa adeɛ no, na yɛmfa asɛm no poma si berɛ. Nsɛm no a video no mobɔ na obi etie no, ɛne enyan. Yɛntena ase wɔ ha nka sɛ ɛnnɛ yɛba abɛdi fɛnde sɛ deɛ mo ɛka ho asɛm no a yɛn nyinaa yɛwɔ video no bi no, ɛyɛ papa, ɛnyɛ papa. Mpo me partyfoɔ no asɛm ɔda a, ɛsɛ sɛ yɛtu anammɔn bi a yɛde anidie ne ahobrɛaseɛ ɛbɛbrɛ party no. Fɛnbasa, from messages a menya wɔ ha no kyerɛ sɛ within the constituent, the municipal no, yes, metumi aka constituency, whatever, because constituency executives no ɛne the MCE no ɛwɔ problem a nneɛma a ɛkɔ so wɔ ɔmo platform ahodoɔ so. Party mpanimfoɔ, someone is telling me sɛ nsɛm no bi wɔ koraa no a sɛ aba mo anim at the regional level. Nua, ɛdeɛ na ɛyɛ problem sɛ sɛbi mpɛ obi ka sɛ ɛyɛ problem a, ɛyɛ sɛ wɔkyerɛ problem koro mu. Sɛ yɛte efie baako mu a, ɛyɛ deɛ a dako bi bɛtie obi nan so ne nyinaa wɔ fidie so nka sɛ some of the executives ɛne MCE ɛne problem ne nyinaa wɔ fidie so nka sɛ MCE ne some of the executives so any problem. Personally, me ankasa mahyia wɔn pɛn ɛwɔ some issues ho, na wonim adeɛ bi wɔ hɔ a obi te nkyɛn a na ofiri sɛ woyɛ municipal chief executive a, wobɛtumi ayɛ adeɛ bi wɔanya nkyerɛmu a na wafa wɔn ho tan. Obi wɔ hɔ so a chief executive bɛfiri sɛ obi abɛka asɛm wei akyerɛ me fa obi ho sɛ asomasi wei wɔ yɛ sei na wɔamusa na no so de problems ayɛ den aba. Issues a ɛda between the executive, some of the executives ne MCE ntɛm no a, me as party organizer and political coordinator menim no, mehunu sɛ ɛnyɛ ade yɛbɛtumi aso akyɛn region wei a yɛwɔ mu yi, ɛbɛso akyɛn yɛ yi. Nti yɛbɛhwɛ sɛ yɛte sɛ ba ekuo da ne nan na wosi wumia bɛkorɔkorɔ no sɛ ɔyɛ dada ba na ɔyɛ mama ba a, ekuo no ebe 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 ebetu ama yɛatwa ne nan bàbá. Na sɛ wumia ma ni so a na yɛ ntwa ne nan a, daakye bi ɔbɛka sɛ ne papa anaa ne maame aboa no. Di baabi a yɛduru kwakora ma mfɛle sɛ obesi wo hwene so a, wosɛ womfɛle sɛ wode asaawa ebehyɛ mu. Mehyia MCE ne ne nkurɔfoɔ a mafrɛ wɔn no, mehyia party chairman ne ne nkurɔfoɔ a wɔkɔyɛ saa adwuma no na matie wɔn so asɛm. Yɛwie a, the region will take the decision. After the regional decision no, wɔhunu baabi a yɛde asɛm no ɛkɔto. Yɛ na obiara mfa nhyɛ ne tiri mu da sɛ ne papa ne me, ne papa ne chairman, ne papa ne minister, ne papa ne hwan. But sɛ woyɛ adeɛ biara a ɛbɛboro so a, yɛmma mmara nyɛ adwuma. Na me nua Evans ka sɛ ɛyɛ aban bi mu nipa na ɛkɔyɛɛ yɛ a, anka bi a saa mmerɛ yi anka polisi akyerɛ dadaada. Nua, comparison ɛwɔ analysis, ɛnyɛ no bi na mebɛyɛ yi. Wɔn sɛ one of your panelists na wɔn ka sɛ yɛsɛ aban yɛ etwa mu no nkurɔfoɔ ɛyɛ bi. Wɔn sɛ yɛwɔ opposition a, ne nsɛm a yɛka no as organizer, sɛ meba abɛka kyerɛ sɛ tɔ mama mi a, ebi a mɛka kyerɛ wo sɛ yɛba aban mu a, deɛ wopɛ sɛ wofa biara, wonim sɛ yɛ aban deɛ biara akɔfa ɛkyɛ asɛm ba a, mɛba abɛyɛ ne yie ama wo. Nti ɛda yɛn mmɔfra no tirim, ɛma yɛn mmɔfra no ayɛ nneɛma bebrebee a yɛgu so a yɛtu anammɔn na yɛsiesie. Nti nsɛm bi sei ba a, as me regional organizer no, ɛyɛ a na megye fodie no ma me ho kɛse because ɛyɛ nkuranhyɛ ne ɛɛ akyitae bi a yɛhyɛ yɛn mmeranteɛ ne yɛn mmabaawa no sɛ wɔn nyina so ma yɛmfa ngye timi ɛma wɔn nso hu sɛ yɛba a, sɛ wɔni certificate a wɔde bɛgye appointment koraa a, wobɛnya baabi a ɔde ne nsa bɛkɔ n'ano na bi a yɛn mmeranteɛ no tu anammɔn no ama no akɔboro so. Ɛno nti na mesrɛ sɛ yɛn nso adwu so biara pɛ papa wɔ mu a, ɔmbɛfa ɔne wɔ mu a, yɛmfa ma me na me nua Evans yɛ John ɛne mu team no. Menim sɛ Asantema yiedie na mopɛ, menim sɛ adwu so yiedie na mopɛ. Ɛnyɛ obi na motan no adwo so nti na moayere mo ho sɛ mopɛ sɛ pɛɛpɛɛyɛ yɛ adwuma. But yiyedie a ɛbɛma aban wei a John Dramani Mahama da ano no, ah, n'anim bɛba nyam. Nti sɛ biribi a moyere mo ho sɛ mobɛka. Na momma leadership of this region a few hours mobɛte yɛn nka. Wow. Field Marshal. Okay. Nti yɛbɛte mo nka ma mo few hours ɔho. Few hours mobɛte yɛn nka. Me eh, asɛm bi a ɛbɛsi biara no, sɛ afidie so na magyina sɛ wɔma yɛ few hours. I will communicate same ɛwɔ afidie sɛ mmɔhunu sɛ sɛ bi koraa na ɛnyɛ me na mede ma no bɛka, but I will communicate to the team no sɛ asɛm no ne poma sibile ne A B C D, wɔn bɛtumi akyerɛ amanfoɔ ahunu sɛ ɛyɛ sei, ɛyɛ sei, ɛyɛ sei, ɛyɛ sei. Field Marshal, waka ne sei no ma yɛna wase ne yɛmfa nsia biribi ani a ama yɛ assurance yɛbɛ follow up. Nti meda pase bebree. Abusuafoɔ, Isham Alhassan Yaw Bonsu, ɔyɛ the regional organizer, the regional presidential staffer, ɛna yɛne no di nkɔmmɔ no. Sir John, I trust Isham. Me trust ne paa sɛ ɔbɛyɛ adwuma no. Wei sei me ɛnyɛ me na mebɛkyerɛ ɔmo deɛ ɔmo yɛ. Ɛmi sɛ ɔmo party no wɔ constitution no wɔ hɔ so ɔte aseɛ. Nti wei a mi sɛ den a ɔsɛ suspension su so ɔmo.